pamao na unu huarada ifisa kudie musamo ubenya abrabom musamo ubenya nyamsum musam ubenya anije musam ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyasam ubenya osumpa bibra ubenya ubenya ninina ubenya SOMPA TV yapana papini su SOMPA die ema kefiapa Abon nonsia. Aha, eya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima, Yamamu nyina chen anopei ebrason si yede SOMPA kasebo yede somo anopei na kasebo ifri SOMPA 106.5 FM Accra no enam ye headquarters ay wokumase eno eya SOMPA 93.1 FM a wo so afapie Adam Fopo Radio omonso ewo Paris France womonso eni ho agrokra womo asomo den na enkranza SOMPA mensonom eno nso eye 90.7 Doma FM Doma Hinkro ye 100.7 Techimai SOMPA ye 106.1 FM na Sunyane SOMPA so ye 98.9 Kingdom Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market enwechi nso decoder so baby radio wono eye SOMPA FM ye Facebook page ni ye SOMPA 106.5 FM akra wo like page no na wa share na wo ne ye nso akonakra na ewom na etimi aboa ma bibia edimo ye website ni ye www.sompaonline.com SOMPA takwa womo ye 101.1 oba pane ne dom woma ye kradwa se takwa ne mpotamo SOMPA takwa no waje baabia YouTube no nso eye SOMPA FM live eno nso edemu Nana Kojesi Company Limited e kuoba simprimo be maba na no pano nsia kase bobre e na aso no a adansie ho niema ye de chance e kwa wieye afi ubesi wudan a Nana Kojesi Company Limited na kache na sese wodi wani kire Leicester Ghana Limited ya street pace ne brush se wontimi nsori anopa wabra wonchichi wosen enu ntimi anya wosen abro chichi wosi ye ne beboa wo 21st clinic eye sciatica expert sciatica yare no wo mutu ase e yare sabia nkasa eti yare bia nso wo mutimi sama ne ye ensemo ye de esomo anopai de di makotene no ebini afisem so afo eye oremnyamfo Muntaka Mubarak Mohammed wodi atudwa kire se sa na no met asemo a ye ka ye bi kopi Australia no nipa bi wa system no mu a wo mo ka ho Auditor General at the report bi ababontin say wo mo ji wo mahome from pensioners no a e bi awuo emu nipa nan bi o mawuo no wo mawu from 2019 bisbesi 2027 na so sika ye tuama wo mo no eye 7.4 million Ghana cedis a ewufuo eje pension sika edie ewo Ghana sika yi anka Ministry of Health wo mo kra ansa kan ya kom de be ya de eno na oswafo che se wo mo ba be fa nipa efri nne di kro ya adokotafo ene wo mo hwesen wo be fa wo na semya na honorable kwabena minta akando yo so for shempom de so nso ahye bose wo mo be hye na free primary health care no se de ye da na di sonko kra be boa national health insurance na national health insurance no e na ebesi na nem na na agman bo adudu a eye ohene a wokunsu wo se ya ye ma ye mpota mu nini e ba sa asem bi besi a kire ya asem de wo de ho nsem aba Ochiyini was sanje form wote wo for yupanyin wono so na e kase wo de adesede atodwa se ehu behia se aban be hye na akyekye facility na mu nso ebetimi atumpon ye ba kwa Western North MBP members ye ho ne wo mo aspirant ho ne nyina na wo mo pay to me wo ho no wo mo nyina source wo mo nsa kama so wo mo ye ntiase apam wo ye unity work no wona ko imu nkyire mu wa ha ye be kwa mo no ne anim se Monaco e wo France topa ye bitoi oba bia wono na teche ye ko hu na mu e wo Ukraine wawuo ensempi ka wenom ho ene ye de so mu sakase bodi afi SOMPA 106.5 FM Accra ye na ye be kase bono de asom no pai eye me die nyame ehira no AKOSUA ago ABOAGYE obetimi so afra me AKOSUA nhira menne medoba odoma nkoma chiame obrempon na kwaku ampoma
Afi yɛnhyɛ nsɛm no ase ɛmfa ɛma wo yɛhyɛ aseɛ ɛde afiri afisɛm so afoɔ na kakye asomase mmarahyɛ badwani ɔnyamfoɔ Muntaka Mohammed Mubarak triple MI wɔno na ɛkasa yi na nnora na wɔ mmarahyɛ badwafie assurance committee no wɔn anim nana wɔgyina nana wɔne wɔn bɔ nkɔmɔ no so na wɔn interrogate a lot of government officials ya wɔn nyinaa wɔn yɛ adwuma de ma aban o na ɛnyɛ bibia na obetumi de ato abɔnten na emom kakra a wɔn yɛ hunu ne sɛ nkurɔfoɔ bebree ɛwɔ hɔ a nneɛma bi a wɔn yɛ no okeka bɔ mu enye yie ɛna ɔso ɛnkyerɛmu ne sɛ wɔsɛ na ano mɛɛte ya ekopi Australia yɛ no koraa no alatani bi koraa ho bɛdi mu ne nkɔmɔ bebree saa mɛɛte no yɛ onipa bi wɔ hɔ yɛ government officials wɔn yɛ adwuma de ma aban saa nipa ne bebree ɛho mu na ɛbɛrɛ na wɔkasa no yɛbɔ mmɔden a ɛtwe kakra gu ahoma so wode eti ɔno anum asɛm. Our men are on the ground, like this Australian thing that you mentioned in passing. The Director General will tell you, even as of yesterday, we were still interrogating a lot of government officials. You have been Minister for Defense, and you know the importance of evidence. It's not everything that I can put out at this stage because we are still investigating and we are still interrogating people. Because there's a lot that are not adding up. You could see that there's some involvement of some people within the system, and we are working at it to try to reach out to as many people as possible that would think might have played one role or the other. Because even if you put all these gadgets, remember that it is going to be operated by human beings. So if the wrong persons are sitting there, you can bring all the gadgets in this world. Oh, and this nipa na te ho no. One adwene nya o de niema ekutrument ba se den kora na one be yusu. Ade se sesa one adwene da bia na obaba kosu enhira ka se attitude na change yan sesa ya adwene no. Eno na osoafo aboso no. Wo wie no eno ode kakra ka ho eno che se enkamfu ase sompafo kora ye Ghana nipa nyina adwene ho adwuma de ama won no. E wo se ye entry ene ye exit point border na so no. Ye review ni ye. That it is going to be operated by human beings. So if the wrong persons are sitting there, you can bring all the gadgets in this world, it will still not be safe. So we have changed our modus operandi, the way we operate, the way we place personnel. I'm sure as former defense, you might have even heard some time back people complaining about the way the rotation and all those things. All of it is to make sure that we secure our borders. We aswase mrashe badwani ono ne san ye afisem so afo onyamfo Muntaka Mubarak Mohammed ne ene yati ye meka wo say nana kodwegye si company limited anopa no nsia kase bobre na wutie e de afi SOMPA 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush no e gine tata na 21st clinic nso abonatena sia ye to so Ochihini osanje for motia wo for yupanyi dia de sede ato obayenim se oman bia pumto ne nkanko no wi akyekere for free mu a enye yie eti wo bestresa aban enhye wo mu yie die na aban emfanto na koma so na wonya ho adwuma de friends prioritize their welfare wo se basa de betimi aboa ma kyekere for ne de akoma pa wo matimi de asom oman ne fisi oman bia begya ne nanso enkoda wo mu banyina wo bia hia kyekere ni me akosu ago aboagye meti radio so yi o kyekere ni bi na kyere made a mede aba be pie ha ne obrempon na wodoma nkoma kyea me enya kyekere for anka ntimi nkenkan ekakase ebo aye ka ne twi mu kura nka enye yie da etia no be stressa kyerefo no ye begye no wo mu ye ne nkoba se obi kyira de na menasepo ho obi kyira de na komede no obi kyira de na asetemu ayeden ebra 2026 home festival course so ewo chebi e no de sede to abayanim se contractors ya wo mu so edi dwuma wo kwan so a ebi ato apeno abama nani nko na wonsiesie ne ntentem kura na obo amane se Ghana ha kura de se wo hya amono ne amon mako wo manim se de yesi boa akyerefo ene se de yesi so wo na de toto Ghana ho de a na sa adetantan bi kura enkoyie kra wo ye kyekire ni wo Ghana na nyenyenyenyenye wo se ko Singapore ne ko Malaysia ne ko hade sa wo kyira de wo Singapore na sa Malaysia jai ye wo se otumfo ye soso wo so ankase ye krokro wankase wasetire mu ode eye professional wo bi ape na so Ghana hade ye ma kyekire dwumade na kwa koye se ase abrabo no ankoyie no mamentem 5 visa ha no kra no papa biye ni honti no mani su brime na me resource no ankoyie na me ko office aban no ama kyekire adwuma no animonyam na ewo mu no kwa na ekofom unse sabe won tetin kwasia on dash da benda na kwala ofi na napa obeko school no pass wasi no ko nkran ana ko secondary school bi answer be yi enka na ntisa enti o man no yetim ese ma teacher fo no nya edos because ye nyina na teacher fo ageni ba biti ene na ko so me
me kɔpɛ adwuma bi na ma nyɛ bi di a mɛba kɔ akɔkyerɛ deɛ saa yɛ ma teacherfoɔ ho asɛm hia ɛsɛ wɔn na ɔma yɛ nyinaa bɛyɛ akrakyefoɔ wɔn na ma yɛ nyinaa ɛma yɛsua adeɛ na wokɔ nkurokuro sɛ Singapore no ma teacherfoɔ adwuma no ɛna fam they are well respected Malaysia so saa ne tia mu a mɛni nza ne sɛ amaya kasa de yesi bu akyerɛkyerɛfoɔ no ye bu wɔn ankasa yɛso wɔn wɔ soro nanso Ghana ha de awie menya adwuma nyɛ me kɔ school kura certificate ne nyɛ me nkɔpa akyerɛkyerɛ adwuma yi bi nyɛ na saa akyerɛkyerɛ adwuma no mabrate penten kɔ afifira tem ya megye me ho baabi yɛ nya abrabɔ abɔ ma pee no na makɔ akɔkyerɛ de nti sɛ abrabɔ bɔ wa pee na abrabɔ bɔ na wotɔ fam na woni so briw na woni so tanwa na akɔkyerɛ de afi sɛ animonyam na natete na ɛwɔ kyerɛkyerɛ adwuma mu no sɛ sɛ ni hɔ first pass woyɛ bɛma na wonya teacher ni ware a ei sɛ yɛ sɛ waware teacher ni enya asɛm ketɔ woyɛ bɛma kora na sɛ yɛka sɛ waware teacher ni a ɛne yiri yɛ teacher ni o yɛde dawo fam sɛ ya obi apɛ kyerɛkyerɛ ni aware efisɛ wonya ɔba wo yɛ kyerɛkyerɛ ni ware wotumi sɛ wɔn yɛ discipline wɔn bu wɔn ho akatua no nso yɛ ɛna akatua wɔgye damatu srɛ wɔn wan nsa akyi kora etimi entwitwi n'akyi efisɛ aba na ma kyerɛkyerɛ adwuma na bɔ fam eti ɛno na wɔkye hene wɔsagye fam motiwo for repanyini ɛde de sɛdeɛ to abɔ yɛnim sɛ wɔn nane ne ho no wɔnyɛ ne yie ne yɛn hyɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛ na ma kyerɛkyerɛ adwuma no etimi ayɛ akɔnɔ ɛwɔ Ghana ɛno yɛfrɛ no MBS kyerɛsadeɛ na akɔyɛ mambi saa ɛno nso deɛ yɛ ana nyɛ yɛto ansɛm no so afiri atikyerɛfoɔ hɔ ne yɛakɔ apɔmden mu ɔsoafoɔ a ɔhwɛ apɔmden ansɛm so ɔman Ghana mu ɛyɛ Kwabena Minta Kando na wei na so yɛ hɔ no ɛna wɔn de nkrataa bi aba na nkrataa a wɔn de baayɛ no ɛyɛ nkrataa a wɔn kyerɛ sɛ wei kura dia date a na ɛwɔ so no busumi ne da na ɛtɔ so mmienu ɛna wɔn de saa nkrataa yi wɔn kyerɛkyerɛyɛ na agya bi kaa sɛ nira ɛde bi bɛka yɛn nsa anɔpɛ yɛ bɔ ho ama ne yɛde ama ɔsan sadeɛ no nya bɛda mɔntere sei na wantene sɔmpa so a hwɛ na ano wɔn de baayɛ sɔmpa nkaayɛ nti obi ankaayɛ ɛno na yɛbɔ mu akyerɛ wei wɔkyerɛ sɛ efiri nnɛ da yɛ yɛ busumi da ɛtɔ so nwɔtwe ɛde kuro yɛ wɔn abie pɔta na to hɔ wɔn fa adɔkotafoɔ ɛne adɔkotafoɔ no wɔhwɛ ɛsen adɔkotafoɔ no ɛno nso wɔn fa bi na wɔn kyerɛ sɛ efiri na wɔtwe pɛ nom de asi hɔ ɛnkwa nkosi nnɛ na wɔtwe bra yɛde no wote sɛ no nsia kaseɛ ne yɛde ma wɔ sɔmpa so a na ɛsɛ ɔma kuro supporter no enti ekosi 6 pm pɛpɛɛpɛ 15 for yɛ na wɔtwe pɛpɛɛpɛ no na wɔn awie ɛno nti wasom na tie nkagbe wo dia wɔsɛ wo deɛ kɔ portal no so baabi a yɛ wokɔ Google no so sɛ baabi a bɛkwa biara na kɔ www.mohrecruitment.com tie ne yo mohrecruitment.com na sɛ Ministry of Health recruitment.com ɛhɔ na wokɔ pɛ no one follow instruction na wɔn nyinaa no one select your preferred district a wɔpɛ sɛ post to de kɔ na ministry ne say vacancies de bi wɔ hɔ paa o ebi wɔ hɔ Ghana Health Service ebi wɔ mu Christian Health Association of Ghana chargefoɔ wɔn kura pa dɔkotafoɔ ne ɛsɛn dɔkotafoɔ ne bi ɛna afei Amadia Health Services no wɔn nyinaa pɛ bi ɛna Mental Health Authority fei wɔn nso wɔn pɛ bi paa enti baabi apɛ bi ya no wotumi select ne afa ɔkama paa wɔn yɛ wei nyinaa no wɔn wɔ kandi akyerɛ applicant ne sɛ wobi nim na ano wɔn sɛ yɛahyɛ sɛ recruitment scam ɛwɔ sɔmpa so yɛ nnɛ koraa mpo ahwɛ obi ho bɛka na sɛ wonnim na akotua 1 cedi mpo ɛde ma kwabrane a wɔgye a wɔde ne free wobi ani hɔ a wɔgye sika enti hwɛ yie no ankotua sika mfa mo bia sɛ o media me login na enye yie wobi abɛfrɛ ka kyɛ so o wonya abotre metimi ayama wo na we no nya dɔkotafo bi asa kɛkɛ caveat yɛda ho no ɛyɛ wɔn ma wi wɔn housemanship ama ya verify wɔn ɛwɔ ayi medical and dental council fo ho wɔn sɛ mpa yɛagye wɔn atum sɛ sɔmpa ya obi abetimi akɔ adwuma asom sɔmpa na wɔn anya ho akatua pa no wɔn nkɔmɔ na yɛbɔ yi ɛne nti aso yɛde kyerɛ sɛ why your housemanship awie am ya verify o medical and dental council for agye watuma ma abodi nkrata de a every nnɛ the dua ya hade kro sabre kra temenka hyase wura mohrecruitment.com ne so na intemptuously kona kɔ recruitment ne bi na yɛmfa na chago Ministry of Health Ghana Health Service ne Amadia ne Mental Health Authority nyina no wɔn nyina pɛ nipa wɔn no mbɛyɛ adwuma nya nurse fo adɔkotafo ɛne ɛsen dɔkota wɔn asɛm ne yɛ kan na sansɛm a ɛfa free primary health care dwumadi adi abayi sɛ mpomden fɔ mahyɛseɛ koraa aba ne bɛfa ho ka ne yɛbɛboa wo no ɛna ɔno abo Kwabena Minta Kando wɔn mu da na di ɔsoafo hye mpomden sɛm so ɛwɔ Ghana kyerɛkyerɛ mu ama adehye nyina te aseɛ sɛ saa free primary health care no National Health Insurance Scheme na emesi na nam wo tom monte aseɛ saa emesi na nam eti kɔso anya wɔ National Health Insurance card na wunsu a renew ko Kenya mu na fa yɛ adwuma na new free primary health care no ɛbɛyɛ adwuma ɛwɔ chip compounds akwakosi polyclinics ahodoɔ eti sɛ wonya dru district hospital no a
na whole level ne de national health insurance na ye adwuma ti men ka say oh ye the free primary health care aba eno no e ya ase ne ye fa bibi prevention is better than cure di e be wo no enya de ye sensene ho ye tu ase preko eti ye be hu ebi kra wadidie mu ni ade ne ye tufo na ye dane ho no ye free primary health care ase pa ene wo ni apagya ebi a research kakra ebi a diagnosis kakra ni ye hu ni say nti don't get it twisted men nane no enkwadwene say oh yes say free primary health care aba say de me hia health insurance bia free dabi wo betimi akọ free primary health care ne ya hell ni asan ka kire wo say oyare na no ode fa kọ district hospital no kọ health insurance na ade bekọ na atuade ama wo eti wo besese mpanifo entiase sa wo de sansami tujwa ebra chefo himan wo mfimfi mantem central region ono abokwabena minta akando kopie ho na free primary health care policy ye de aba for free wakoda na di wo no se abandada no ye free bibi agenda 111 ana wo see hospitals e wo Ghana ha ba bia na sa project no NDC aban wo mo asom wo mo hye ni mu se afin kwa wiye no na agenda 111 hospitals no be ye aduasanum 35 hospitals ya agenda 111 no na wo mo ato so awie a chefo district hospital no so e ka ho bi enti free healthcare policy ne de obesre se nkrofo ntrase se enye health insurance no ena ababesi na nem Abandada no agenda 111 no the district hospital bi ase wo you are the mahama bae no ya salati emu 35 say was here abai discussion mu wi a no ka mo ebe ya babo na manya district hospital you are John Dramani mahama bae no wa o meyi national health insurance in free wo e fa bi enkoso na name e was say we yes subscriber e was say we register our national health insurance mu enti ese we register our national health insurance mu we e ye honorable Kwabena Minta Akando e wo chefo himan e wo central region we na district health director de machefo himan Dr. Daniel Ba wono nso kire mu biem se mpomdi ho dwumadie ne ye ne se de be ya sika emma wo nhwere wo nkwa free primary health care launch our district yeni ajepa if say ebeboa ama ayaresa ese de ma ekoma no etimi etumpon bebre our district say sika enye problem emma community members omo pete omo beje ayaresa preventive services nenso ye do so kwale we Dr. Daniel Ban we district director Emma Chefo Himan impomdi dwumadie na honorable Patrick Fiable we DC e wo Chefo Himan lower dentra wono nso eda his excellency John Dramani Mahama ase e wo dwumakase a wafa to ne ho so you make us say that the Nkoma President Mahama because no ni so ade hunu na ye wen na sector minister so ne modern bo obo no ide adwuma ne se ne sa onye ni ye but o ye de obi ani hu enti yasum 22 districts e wo central region no ye can 5 now ma selected for this project enti yasum me ne head director and Honorable Patrick Fiable, DCE, Chefo Himan Lower Dentra District, and a Kasaya in Centroni Eric Anan, I want to see a name, Sompa TV, Sompa FM. I won't finfi mantem or the way Ebeda Emeka was a Sompa Casibona Wutia Free Sompa 106.5 FM Accra. Nana Jesse Company Limited in ye, a densi hunia ma papa nie, a quaba simprimunie, a basobonie, Nana Jesse Company Limited in ye, a fear dear Sani and Watum a densi huniama, Nana Jesse Company Limited in ye, yet the densi hunia ma papa bitis and to apply was building wire cement, iron rods, roofing sheets, a hudua brewa, ye de esumwo, a quaba simprimu bemaba, etun safro sebra, Nayan 2 for a quite fasu esidine, bra, Nayan 2 for quaba fasu to anamo CCE, now benya ubesi dan tentema basaharaso, na yemu. If say yes, the odi kind the odi chenisian the odi kind nantie. When we see dan babura dua san Ghana ha. Eti bra no won kire kwa ye fa so sidan. E free won nyo kapra won nyo dama. Eti so bi beka kire say edan ye ni say yenko wiase na usika nyina ahye. Nanso say ukọ na Jesse Company Limited ho a enka wo di design ne kire wo mo be kire wo foundation cement dodo a wo hia nie abo dodo a wo hia nie wo boso ade wo hia nie pepepepepepepepe. Eti be mo hu sika dodo a wo hia ansa na wo di asidan no if some Majinkwa Yesu Christo kura can say. One neighbor sit down, one tenancy muha conta. Kwana Koba Simprimo, one tenancy, Nebuha conta, said a bay a dino, who bet me a wee. And this I would do Finfia, who see me sick answer. Nana Jesse Company Limited, a Koba Simprimo Bema, and no. The numbers no a 0244 419 393 0244 419 393 and 020 435 5050 020 435
5050. Nana Kojesi Company Limited, yet in a swana, yes, sorry. Leicester Ghana Limited, Siano Pefe was sending you, said Yano Pebia, exercise, no, na wow, fee to where I quay mouth. It is sent every one who bent here, Mr. Rabathroom Hosesiana, Ecofa, Leicester Ghana Limited, the young toothpaste in a brush, and a fetch you, Sister Sia, fetch you, touch Masunu, Domina, and King Kani, I didn't in our Enfriho. Yans white, no, a pose, some I'll say a fair. Yans hair ban, as some will say, Aria, Total Ken, who do domino, no Honina, a yana fine, and a jail non so a CSC and a comma. Until Leicester Ghana Limited, the young toothpaste in a brush near here, ne brush no Bristol's into two Basabasa, said the Biano, if it's a more and iron, sir. Enti na Kojesi Company Limited, Emma Densi Huniamano, na Leicester Ghana Limited, and so my yas toothpaste, and then the brush, not yet dear Dijuma. It is a one cry, no afraid. 05016195888, a 05016195888, and a Kumasi, a 05013903338, a 05013903338. Leicester Ghana Limited, the young toothpaste and in the brush, your friend Ebusian Chemfa. 21st Clinic, a sciatica expert, sciatica yariano, a chance ye free with Sissi, China for twice, now for Wintinimoa, it's in a watch you now for sim, now Babisu, Nasane, cow say to ye. The Antian say, wouldn't take a crabby and watchiano, and no a sciatica, would duck a crabby and our twice a chono, a sciatica. Now one more mundim wajumapano, a 21st Clinic and Casa, Womunya Ayarasabia Casiatic and Quan Omasa, Yari Biomutimisa, Mubu Yari hypertension, diabetes, no, what the bar, or Mobitimia Wojuma at the amount. 21st Clinic, Shishana Chiraquine, Ewo Encrine, Tantra Hill Runabout, Tema, Kasua, Kumasi, Sunyana, Techiman Granza, Takwatakura, De Goso, or Boise, Honina, 21st Clinic, Ewo, Omo number in your fre, na baby a ben, one a yen show, na Oma me opa power, Cockrebin, if I know Coabrewano, and a one Cassan, so Koya, twice in Wojuma, a 050 0540 311311, a 0540 311311, TBM 0540 311311. May count the 21st Clinic. Still, one more a sciatica expert who take us a boy every SOMPA 106.5 FM a cry about. Yet the Diakanina a better so. TV Emma Aketiapa. And Okwasem Emma Aketiapa. Yakwa Piemu, Ewa Santamantam, na yakwa Afanos of West Mensinimo. Kuroba kwa friend is Kunsu. Na Kunsu na Matram Kunya, na Yijinei. Nana Ajmai, Buadu Dia. Wanona Ekase, what should I say? Waka to them for Kunsu and Potamo, and you will be a what years from Pacas, yes, D and Potamunia. Ebuapa, Emma Pomodi, Yenyabi. So Bedum Potamuni, Nasa, Ebeko Yedi Amawa, Wahunu. Se ekoye de ama wonso a wa ofili e wo botom ene yese na na kirem na se hwe se won botam anini a sika o de bekwa akoya de foforo na de kwa hospital na so se won botam dini a ebetwa hospital bills nyina so na na kasa no na eberezo usu ansa gina ho ntino wata se ba se enso ase komatin do so na wokruma na so ye moni pa be nan ase mu mpe na ye duma o ma aka nyina atete ye ho atrase na mum menim say ne ebi omo de we be ye ruma keka omo ho ye nyina ya boa ahunidi is very important you say so ukuro mu bunini ni ana woni huni a e de yare e na eba eno na tie wu ni ade de eba ti mesese ne ma no so aba no mesre omo kuta de aye adwuma no se mada roma mo hwe ni yi na amfo e na che ne nto aso wo ya ade na ye yi a e na sabe kafra ye di bi ye de e ka ho ai oya na aye ni ya na ema bi aka ho we eye nana agiman boadu dua ya wo no eye hempopro a wo kunsu na nanu atran kunyansa se so hafa no south west mensin no mu ene wo kasa ye ni wo wie ye pe ena DC ya no so won patam ho onimnyamfo Abubakar Sadiq wo de kakra ka ho wo chese no kure ne mpatam ho no na afam ho no office ho no wo me nana no be ka bom na ne wo so mo ye bia wo mo aye ama mpatam no etimi ye dini
omo preko nu e de amaye no sabi ne ye bra ye no me ho adwiri mi ankasa anka obia nipa bia e bibisa mo gide say anka aban so ho be haro ne kakra ti me fa kwenye so na mada unyo na ase na masada mi am papa so ase because na akoma pa e na say botimi je unyo yi e wo ha e no so ye adwuma ono so se no o so o kai bibi eye de boa papa yi e ka se kana asema sabi enye ono nkwa na papa yi aboa no ye gina he bibi ya duru me ni a we constituency chairman bibi ya duru na e na papa yi so na waso yi musa fi enkra bem ama ya do assignment e bon pa say yankopon e ma no nkwasentin emfama ye that's yanso ya da se bebre we ayo nyamfo Abubakar Sadiq ko na ya banka spend ogina ma de share wa half no sa to expense no mu ebeneze osu ansa e na de nsem wo nyina baaye me kan wo SOMPA kasebo na wuti afi SOMPA 106.5 FM Accra ya fa ne SOMPA Accra na ye to so a auditor general a wo ye mpensem mu e de fa aban sikasem mu no obu ho akonta e de betu dwase na ni akobo bibi so na ye mo hye no pensioners a wo mawuo da yetua wo mu ka free 2019 ebesi 2026 pensioners enan nipa na bia wo mu awuo ana wo mu te ase no wo mu je pension sika no wo mu awuo am yesie wo mu nanso efunu eda so eje pension efunu wada so eje ne pension sika wo mu kika bo ani efi 2019 ebesi 2026 be ye emfie nson kura ni ekọ nanimu no na sika yetua ma awufuo yi pension awufuo yi eye 7.4 million Ghana cedis ene yetua ede ama pensioners awufuo wo ma mawu a wo mu gusu adidi wasamado eje pension de bo wo bra edi age wo mu din mu a nipa nan pe o we ye nipa nan pe a ye hunu a wo mawu dadada a yetua pension sika ma wo mu free 2019 ebesi 2020 next 7 years ni wo mu nko a 4 pe no de wo mu nko age gu wo mu botom wasamado no eye 7.4 million Ghana cedis. Now we nhwehwemu a wodi betu dwa ye report no Auditor General, Public Accounts of Ghana Ministry Department, any other agencies MDAs no wodi ba ya end December 31, 2025. Na no na Auditor General HM say Controller and Accountant General Department, wo mo de ato wo manim so wo mo fa kwan bia so nkɔgye sika namra. Efi say ha agene papa efi say nipa wo mo awu a wo mabusuafo yetua sika na mo wo modie no. Say nso so wo mo fa ase ye saa no na yetu anamo a esefata na etimi aboa na ye kokobɔ ede ama wo se kwan bia so no mmara kora na sese wo mo fa so mbefa mmara kwan so na next of kin fo no a wo mo nim so wo mo de hye na wuo na wo mo koso a agi akatua agi pension sika no a emfie nson no wo mo disika no mbesa afi ede aba ɛho asɛm ne so mpaka se bodi atwie de be free ma ba bia ye nyima so emfiri afi yɛmfa nsɛm no nkɔpie mu ɛwɔ amanɔne na yɛmfie kaseɛ no nyinaa ɛmmra na wie yɛ ɛmfa ma wo na amanɔne nsɛm mu no ɛna no asɛm kaseɛ bi si wɔ Monaco ɛwɔ France sɛ wɔn wɔ hɔ a let's say last month no bosome no ne da na ɛtɔ so aduonu nkono ɛna yɛte sɛ maame bi a yɛfrɛ no sɛ Anastasia ɔno ne saa na wɔn frɛ no din no ɛnyɛ Anastasia sɛ ne yɛyɛ ka no ɛyɛ Anastasia ne din baako kora ka ho yɛ Berozovka na maame wɔ firi Ukraine baabi a Volodymyr Zelensky wɔwɔ yi ɛna wɔkɔɔ Monaco na wɔkɔɔyɛ no wɔsusu sɛ wɔkɔ plante bombo ɛwɔ apartment bi mu wɔwie no wɔdwane no wɔsan ba Ukraine na wɔba Ukraine no ni tu ɛnso wɔkɔ plante bombo no ni 2 days pepe no firi hɔ da wɔdwane yɛ no wɔba Ukraine wɔn ahwɛ na akyira kwan asan ne nsan so a wɔn mu nhyɛ da hu no akyire no wɔkɔhwɛ Kiev region mu hɔ baabi wɔn hu sɛ obi abɔ ne tuo ɛwɔ ne tirim ne kokɔ so asan sie no ɛwɔ ɛhɔ a ɛno mu duadua mu anu mu sɛ maame no wɔ ba koraa no wɔne n'abusuafoɔ bi kasa ɛno wɔne nipa mmienu bi a wɔn yɛ police officers wɔne wɔn nyinaa nso di nkɔmɔ enti baayɛ saa police officers no yɛakɔkye wɔn sɛ wɔn bɛnim ho bi san sɛ bere a wɔbɛsi Kiev no ano saa police officers yi koraa akɔhyia no ɛna efiri hɔ wɔn ne di nkɔmɔ wieɛ no yɛn hu maame yɛ akyira kwan bi mu a ɛnɛ ne yɛakɔhu no sɛ maame yɛabɔ ne tuo a yɛsan sie no koraa ɛwɔ Kiev region no mu hɔ baabi a akɔyɛ asɛm kɛseɛ na saa nkɔmɔ yɛ nyinaa no sɛ nka Ghana ha nka Office of the Special Prosecutor na de saa nkɔmɔ yi baayɛ wei ɛyɛ Ukraine wɔn Prosecutor General ɛna de saa nkɔmɔ yɛ nyinaa ba wɔkyɛ sɛ saa officers mmienu deɛ wɔn yɛ interdict wɔn a wɔn wɔhwɛ wɔn nsɛm sɛ bubɔ wɔn sɛ ekim yɛde ntansa na abɔ wɔn yɛ a wɔn bɛyi ano
kwantinti bia kopie kotia anopa no nsia kase bonasi ewo sompa akra na ensem a yede brɛ mu no dedi makotene bi ene sɛ honorable kwabena minta akando awo yo so afo hwempom di so kopie chefo himaya ewo mfimfin mantem akwakoda free primary health care dwumadie ne di nemom wose sudua sɛ eno nkyesa wo health insurance atugu efse wo hia health insurance no na wo de aka free primary health care no ho na aboa wo mpomuden ewo mani mu eno ni nyamfo mu ntaka mu Barak Mohammed nso ade bi aka ho kyerɛ sɛ sompafo de ye adwuma yesi sesan wadwene enti ye adwene ho adwuma nanso nipa bi wo aban mu a wo mo adwene ne nye sa tatis ne nyina wo mo review auditor general de abasa awufuo age pension sika esom 7.4 million Ghana cedis emfiensu echi na san nipa yi wo mo busuafo na gye ye enti sika no o man ne besan na ade ye baje ne de atu adokotafo na aban abie portal de amom ne se wo mo nwura portal no mu no mo nkoya adwuma no we ministry na de aba se wo mo nko mohrecruitment.com o ye doctor ni ana so ye sen doctor ko ho na ko pa adwuma ne bi Ochenyi ni wasanje form oche wo for yupanyi de adesede to Ghana abanyanim se acheche adwuma na mrebi echem na animonyam wom wo ye cheche ni ana ho to sesei wo ye cheche ni a wo gedama atusere aban ma ne mu so na won hye acheche fafo no mu ma efse eye profession bi a ekona ne mu pa na nipa bi ahia ocheche ni Anastasia Berozovka ya wokọ planti bombo ewo monako ma ekotukum nipa bebre wo ho no ye hu na amu na ye hu no yesi nipa bi abonetuo ne tirim ene ne kokoso asan asie no aka ho ewo Kiev ewo Ukraine na sa nipa mienu na yesusu o yesa no prosifo ache won na kasebo efri sompa akra no efa sompa kumase eye 93.1 FM efa sompa nkranza eye 90.7 efa sompa techiman eye 106.1 efa sompa sunyane eye 98.9 efa sompa takwa eye 101.1 FM efa ho ena adamfopa radio ewo Paris France Doma FM wo Doma hinkro eye 100.7 ena Kanesh Urban Radio wo Kanesh Market heya decoder so baby radio wo no ye Sompa FM ye Facebook page no eye Sompa 106.5 FM Accra YouTube ye Sompa FM live ne website eye www.sompaonline.com nana kojeje company limited anopa no nsia kase bobre ena wo tie ye no a adansie ho niema ahyase kwawie eye ho Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush fajichu sen ena 21st clinic eye sciatica expert ye ne de kase boyi esomwa no pay eye me de onyankopon firi osoro musoro ehira no na Abrahamic promise no ene covenant no eda ne tiri so de wo hira me no nyame hira no ena de odome me no so nyame dome no evise me Abraham asini AKOSUA ABOAGYE obetimi so afra me AKOSUA nhira me ne me doba enhira sefo eba enana ene nhira bibia professor odoma nkoma chiame obrempon nana kwaku ampom ya de bunyina se mo moniti